mo a yate mo nkra ene mo a mo nso mo nkra enya nnuru ha nyina no ye chia mo pa oko stations ahodo taxi stations trotro stations any stations ahodo nyina no a munya bretie yen na no pay trotro drivers amode yenam yedam ase say da bia amode bi be ka ho da bia amode bi be ka ho because da bia mo fa nipa foforo e de tena mo kasim wo fa nipa foforo nso a nipa no tie Akoma 87.9 ye dwene ye manfo ho ka Ghana asem on Ghana Akoma edi Ghana nkomo nti omo so epese omo behwehwe na omo hu no ma follow na bibia koso kama nti anopai we are live on Facebook Akoma 87.9 taxi drivers mpacho mama mo bumfu mo so mo ka ho bi mo de no kra de ana oh even though ni pan no so de but si fro no do so pa so say ayi uduru ha ma me mpacho na pa okọ kakra no asi distance no ya na short nti mo nyina ya damase abobo ya afọ no abobo ya ne Pragya ne ya na Pragya afọ no mum abobo ya afọ na mo de mudi mmara so Pragya afọ amuso mudi mmara so me chia mu nyina Akoma FM 87.9 Kumasi ewo mu se trotro no bi mo ho mo so ni mmara so mu tie ne mum Pragya ene abobo ya afọ no da bia ye bodin a e se mo ne ye bodi kan abobo ya afọ de ne se enyina ha wase o mepe ha ya esi aye kase oba ya nimu ha mall animu ha entrance ha ana ya ma me share sa video ni ma wo they say wo ma ya ma I'm told say na no ayifo be ye police for ba bejuju nkrofo tai wa ha ba do na chi no no enye omo hwe o de ha me pa ne se wan hwe yi a 87.9 na ka bi betuafo bi so ame abeka ye wi aye de me ye de bi bebo me ye de bebo me ne Akoma FM se jo sorry ya na da bia na wo hu se wani mu ha yayi ha wo hu wantimi anka ho asem watena hwa ma se sei ka abetua fa nkrofo so me se ye beka na dai ye beka onu anani mu pan ni fikyire pan se jo fikyire pan watena ho wonka wo hu pa zo wonka ahwe kra nkrofo de asem betumi so sa ye animu ha ni si ya ma kwaje 87.9 Kumasi ezo ye dwuma ye abusia 87.9 Kumasi ya dwuma ye ho ahi na na me the video bi ma share that for about 4 days ma monitor animu ha enti Pragya for no eya enyemu nyina ebi mo eye discipline but ebi mo so wo ha udi agrokro be si afri kam ne Pragya no aba be didi watem I know o mama security for ya wa hai o mo bre ana videos na started dropping 87.9 o mo bre and me sure said ye hu wa hai so obi be report obi ka o masem ba bia me ya je di kan na me defend wo mo ana nya ni nyina nso na ye betime defend wo mo saa na me kan ebi mo discipline ebi mo de ye pa but ebi ni mo ho a wo mo de airtime so wo hwe pa wo hwe dura na jo hwe video dura na jo pa na hwe se de wo ma line up ha yen kashi momoti 87.9 Kumasi se na no ka kese bi sane ha nyame nko a etimo ma menka ena me kan so na se asemusi a mo a mutie mo bedi adanse se jo kan o mantie ai mi yi me ho afrim na mama asokwa police for mate so ochina bi se mo ani mu ha asem si me de maka wie me de ano no emra ma me ho kwan se me nkopa mo mu firi ho in fact o mo kra na
wɔn ayi more no cry engage wɔn so wɔn yɛ security no cry no wɔn ntumi nti wɔn the only thing also wɔn bɛ prevent wɔn so wɔn nwuram asa sɛkye paa deɛ tumi ni wɔn hɔ tumi no eni wɔn hɔ ntumi deɛ meka na ma ka si so na ma ka ma obi ayɛ awɔ ɛsɛ mi ma ka o maka any hwɛ watch this any pacho Facebook no so na da so sesi ayi me no ma na te ha Akoma FM say there 87.9 Kumasi. yesi fam on be say na say John woni ho wo no but esi de enye de enye so wo hwa ade we ya baabi omu gina yi hwe ka na eba no obre pa ansa na watimi atwa no ho abete asim but under normal circumstances nko ofri inside a pia was simple where night na na day de ho hani twi wa hwe ya na ka betua fom so me say police Akoma FM 87.9 asudie no asem ne ye kan be wie mu ebehwie mu meti hai me kame de police osu yawo de ti Pragya for no ebi mu ye responsible pa ebi ni mu so de ayi na wo mu regulation no so kran so ache o mu regulation no ache hey Akoma ache too much 87.9 Kumasi. ache if you watch this one na ya fa 90 de ma me 90 de no dura na joa and this is a kwan a the ofri makion herba no o sane anu o sane enti me say e bia na ya me kan wo soro e na awura makoma mu sese je o kan o ka no chena bi asem si a ya me bodin ba ene se me ko fa camera ko gina ho na me be kan ha ye be kan wote ho anhwe ma nka nze atwi ka atwi fa so de ka atwi fo bi so de wa ko gina ho air report so at this point MCE ade wei e wo hwena no MCE e wo hwena no MCE ade wei e wo hwena no asokwa e wo hwena no pɛn bacho munhwe na muntu wana mon enyo ma dwuma a wo mo ye ene ha ye na mmom enipa nkwa nti ne ye ka no saa no enyo ma dwuma mo ye ne ha obi but you're concerned about adwuma no any omu security any safety of course safety crown na also make because wey e chifa so a kai ya hweye e chifa so be tiafa so akomo obi a ogina wa ope ka afro wono so akopra onye hwe mumienka ne yebeka what you say me say me Pragya for kroma wo mo akra no wo mo a wo mo nim say kroma me Pragya me come asempa sometimes defense but etisi fam na sade bi nya ne aka kire mo na fe yetu ho anamone ya ne yi sa ni mu ha no ba bia kakra na no bi na nkompe so mo gi ani mu ha boso na wai misa agimane ne team wo mampene red wo mu do mo na si fam ena dia wo madane akwa ha nkakra kane na ba miensa na miensa se wutimi nya na 91 no wutimi nya be 10 na line up Akoma FM 87.9 Kumasi. Eko kan engrofo ai na de nka ho bi ene menu a wudum no bie enyi mfiri ho bie na wo bia wo ye discipline sa wo nya discipline de ene obedum no
wate enye ese ka betuafo bi so ami abefrɛ sɛ gye ɔmo mehwɛ na me ma ne nyansa ɛne akɔka sɛ ɔpani na wote ha wohui ɔhwena no ha ya na ate wohui ɛne wanka Akoma FM. obi kura frɛ me ho pɛ sɛ gye we ka o no wanhwɛ yi a wanka nti na me ka manya time a monitor because wo ka kyerɛ me sɛ menka me so menya brɛ monitor sɛ asɛm na mebɛka no me wɔ me fact na me de ba to menya time a monitor and I can confirm say adeɛ na ɛkɔ so no ɛnyɛ nti mo yɛhwɛ ho asɛm nka abobo yɛafo ɔmo mo deɛ na mo asɛm na me de ba no because mampani nyame adom ɔkyena ɛne memenda yɛsɛ nyina ɔman no yɛmfa mprapra anɔpɛ mpɛ sɛ mbusa mampani question Akoma FM 87.9 Kumasi. ɛyɛ very good si yɛ nyinaa bɛyɛ ɔman ba pa ne yɛ nyinaa yɛde ɛho agyim ɛne yɛde ɛho agyim nso yɛ nyinaa yɛbɛyɛ bi baabi a yɛwɔ bia sɛ nyɛ kyena ti na yɛ wahu sɛ fiada ne memenda gye sɛ ɔkyena nyame adom a woanya ho a memenda ɛwɔ sɛ ɔnya ho sɛ ne mmienu nyinaa wie no anyɛ bia na sɛ ɔyɛ mammɔfo na ɔyɛ mammɔfo yɛama 2 days woantumi amfa 1 day kora mmoa a na sɛ wo